Adinina sutumfo odo umanti ana osma odoba Yesu Kristo so mewunyi wiase amanyina nkwa a Ghana man ka hu bi enum na oma wakwa Samuel Brako wuyi ni ti edi wo man Ghana mu ana onu nso yi osomtrini edema yen da sane ye yenhyiamu die no ana eduro opani John Ousu achanso ana no kwa gidi asori nyina nya adwenkro ana yede mpa nhyiamu yi aba Offinso kokote ha wona mutumi no ahoden so na hu ye nyina mobo ye ba no wona mutumi nso asomaye asoaye okore ntaban so ama ye beduru krodie mu ha somduem ya ntibone anhu bone eya wadumara kwa eya utumi ara kwa ana odi ye nyina beduru ha somduem o mi nyankopon no mabankase azanka udinda ye toaso ahyewdina no nyam anahumidai una mutumi no ahoden so ama ye beduru apata yase asomduem ye sra wa wo yodomfo no mobrehu fa genkwan se behu ye nyina mobo kabunsamugu mabunsam hwiase na wa wo yenkomdifo no ma ye ni nkonim na nyumadie nyina bekọ na wieye no na ye hyewdina ya ahotena no nyam minyankopon woni ya bankase utumi ade nyina ye enti beye mayen ne ye hyewdina no nyam yesre mobrehu ade enahumidai na enya oman Ghana yesre ma ogana ma oman Ghana nya na somdue ne be muso na san pagumayen ne ma wonu onyam hyire oman Ghana mu na wono ya ode mpokyire gugu omsa no wona mutumi no ahodan so afa no kwa gidi asori so na wabubu mpokyire ni nyina ne yehu wonu onyam na oba oman ya atusumyenu a oman Ghana nya na somdue minyankopon woni ya bankase utumi ade nyina ye wo ye nsankyerene na nwade awura opa ko ma Israel mafa mu o ma Israel mafa yoda mu asomdwem ena wo yi yona efi apatayem ena ona mtumi no ahoden so yi sadak ni sak fi ogem wenu nyina ye ya ne ye utumi na wo ye tumi ni mu awura udi ni ebo udi mutumi no emehira no kwa gidifo na mo nyina ho ban ye odoba Yesu Kristo dim amen amen.
Nagagiti,
And now, body and young copansi. So ye, Nada or Hoda. Amen. Men Sam Chieni. Mibra Yesu, Asunjie, and Kamunyanada. Amen. Hello. Adofonum. Me dear Radi Yesu Christo Jimu Damunina. Ebra na yeba nhyiamudie ankwankran paibo dodo mpaibo adura awurade anim ama yehu ne ayehu yi a ene me kabio se awurade ye na do e hoda. Amen. Amen. Me ne me panifo nyina damo ase ye damo ase ensada awo mpaibo konkran modita ye chi ema awurade aye ne ayehu yi amaye Monsieur Damase, Radin Shramoda. Osaka Fokan said, BT edu, Jimmy and nine. Me Pacho Solomon Sankafo, Etidu, and Jemunine. Me Pacho, what should I say? Say, Otum phone, sorry, Tiawa. Enti, Menemeradi do more, dear do Miss Me Pamucho. A brow Yamia some air coffee. Ma otumfo nyankopon honhom ensori nhye baby biara wo. Amen. So the bidding komo bi kura na etuetu ya waso a sa na ne kasa wo dwo kwan so se wo pa ne chew ebere du se wutie onyame asem na ye pon a enkomo bia wo ho a mo atwetwe ampa tie srem de obi ye bia wonya ngu ho na kore na otumfo honhom ensori hye wo koso. So Otum phone, sorry, Tiawa, and Yay Wafa. And ya wafa koso. Now, Ojuo Brebonia Cassiano was Ojuo a Brebonia Cassia Yinas. It is a sabre. Makwai, my radio home and meal. Amen. A radio home and Kenya. A radio home and Yaw ma. Amen. Now Ojuo Baju Radiasem. Now what you Radiasem? A bay on one century and ye be a woo. Now if you have called fear, but the dance yambe, you pay your own say, Jidin Yan Copon, or you yame, Amen. it's not Canada. Amen. A brahmi farm, Namisha and Mabu. Ah, one free, aha. Adia will see dear, Abba baby, I'm a tea honor, back on Siniba Baconoa. No cry. I am a real ampa. Any day. Ampa. Now, was say big gumi, sir. Namian Katia will Musa. Have you come to know your can once? Young Cano, you are not quite. Nebum, yet the Anichia Bafana near Deso. Near the near Deso, up from war, I will come up with Pia Yamianim. And Babum, a Radisha Moda. Anuti. Otumfo hom sori hye me say Adam tete se PC jama pani John hospital no a wodi ne sikasi no osi afa me gina urade anim kasa no krem anya me dia gidi asolitia ampa enti administration chairman ni miye no ayesi ye no ana ayesi ye no e ka be 1.5 billion no a me di me sika hye ma me aye no Michina Radianim Casano cream, and then if Yapa Munchum, with the church of the house. Hallelujah. Some Cassiapa Radisro. I feel Sida, Medida when Yankopon. Amen. When Yamia Hamison, my name is Yere, my ma, Mabusia, Bonibia, Kaye, the bear Minuya by a jubi or Tia Jubi, what? 1.5 billion.
Ye million, billion. Me the church di asori. Ewurade. Na enso ha me bom paye. So nyame hu me bobo a. So. Na me nsa no adwuma ye yi a. Oh. Chip compound so wo me tirim. Edura afeda sesa me de beda nyame ase. Amen. Sa. Enti mesra wo a wote ha. Osom ne ye nyina dia. Nokre. Ukokofuo Ewurade die wo. Ampa. Umenkani Ewurade die wo. Nokre. Ni awopa a wanye biala wo honam famu no. Ewurade die ewu. Ampa. Yeshia fa ho keka yi fa hye Ewurade anuonyam. Na oba de ma wo pre enye kwada. Amen. Eshranka Ewurade da. Amen. Enti odofo ye na Ewurade Yesu. Onam nasem a oma Yohane ofa ya ochro ye no eti baako nchemi edumie no ye nto aso. Yohane sampa. Eti ya baako chemo ne edumie no. Na dodo a woje no agi ni titi ye no. Wo se na dodo a woje no eti se yen a yaji Yesu din edi. Kwaso Dodo a woje no agi ni titi ye no. dodo a woje no no agi ni titi ye no. Wo mo no tumi se. Wa ma wo tumi Se. Hallelujah. Twame. Yo. Yanko ba bia. Mate. Dodo a woje no na woje din no di ye no. Wo ama wo tumi. Me wa ma me tumi. Nokre. Yen wa ma ye tumi. Ampa. Hallelujah. Amen. Amen. Ana woni Yesu tumi ni bi. Ye wo bi. Ebra ye di wura nsom yi wu pie pe. Na go sra konkron gu wa pampam no. Ana wo ma wo tumi bi. Ampa. Eti minua emu wa bonfia da Ewurade adwumam. Yo. Keka ho Ewurade anim. Sa. Na tumi ko na Ewurade di atena wo mu no. Yi tumi na di. Manipa nyina hu se de tumi ni ti. Wo hwe na tumi no kofo mo a na duro ni mpaibɔ. Fa wo yafo to ho na wura mpaibom. Na ne ye wo tumi ye no. Hon konkron no ebekanya wo ama watumi aye. Amen. Ye ba ye nuanom sai obi ho a wonte ase. Eye tumi no na aka no. Tumi no ebetena mu pa. Ekaw. Awusu mu. Nokre. Akasa kyerɛ wo. Ade utua ada anamo papa bi. Sɛ woyɛ sankani a ɛno asɛnkafo pani na ɛsɛ deɛ yɛaso anaduru. Wɔndam twam mu pipiripiri. Obi gyina hɔ a wɔnte aseɛ. Ampa. Wɔfɛre adeɛ paa. Nso na ne fɛre yɛ kɔ. Duro bi abɛhɛ sɛ wayɛ sei no ɔwɔ so no hɔ. Ei papa yi adeɛ yɛ aba. Hallelujah. Amen. Obi nso deɛ yɛ adwomtoɔ. Sa. Obi deɛ yɛ adi nnwuma. Ampa. Obi deɛ yɛ kasakyerɛ. Ɔhɔhɔm na meka ho asɛm tumi na onyame de maa no no. Wayi biribi papa bi fi tumi no mu adi. Sɛ ɛno deɛ ɛnna adi ma obi hu. Eti obi wɔ ha wɔnte aseɛ sɛ yɛsi gyidi asɔ ne yɛ honhom sɔre. Ɛdeɛ ne honhom sɔre. Kɔ so kakra. Dodo a woje no agi ni titi ye no. Eti dodo a wɔgye no no agye di ne ti yɛ. Wo mo no tumi se. Wa ma yɛ tumi sɛ. Wonye Onyankopɔn ba. Yɛn yɛ Onyankopɔn ba. Bɔnsɛm hyɛ Awurade anuonyam. Hallelujah. Kɔ so. Amfi moja anadu honam pem. Da bio. Enye krama bi moja. Dabi. Enye papu bi moja. Dabi. Enye nantwie bi moja. Dabi. Ananse adwene anade honam bi pem. Nemo die. Anadu obarima pem. Anabema bi pem. Nembom. Efu Onyankopɔn mu na ɔwo won. Eye Christ. Yewura Yesu ɛna awo yɛn. Eti ɛnɛ wo nimu a me ka kyerɛ wo sɛ Awurade din wo ensohyɛdie bi. A yɛ fɛ ne sɛ tumi. Na tumi no adeɛ baako pɛ akyiri ɛne bɔne. Wo ne tumi no nanam. Sɛ owura firi wo ho na bɔne ba wɔ kwa mu pɛ na tumi na sa akɔ. Nokre. Agye Nyankopɔn hɔ. Gye sɛ wobrɛ wɔ mpaabɔm nyahunu ba yɛ mpanifoɔ yi hɔ bɛka wo fam soɔ. Na Awurade ho sɛ ɔkoma bubu a na tumi no na wɔne wo abɛtena. Ampa. Ma wɔn samra ɔne yɛ mɛtena. Adwontofoɔ. Tete dwom kakra. Anensa wamre wani ametre. Anenda do usuro. Usuro kasi kasi. Mansa wamre.
Ehyiamudie kunkuru ya yaba mu. Obade Nyankopɔn ma ne saso. Amen. Emfa ma no kwalgidi asafo ma ehia nyinara. Amen. Na onfa ho kunkuru jafadum no. O ma emetrena mu. Na ye de yenim se ne ho so no ba ye mu pa ye begyae bone ye. Amen. Etidi obi aye ayemfonso bo awurade anim bia no. Mesere obade se onfa bone nche da. Amen. Asɛm ni bɛyɛ honam. Koso. Asɛm ni bɛyɛ honam. Asɛm no Baba ya honam na obatra ye mu. Asɛm na ne hwan. Asɛm no Jesus Christ. Baba ya honam Obatra ye mu. Na bae no wanya ba bia tra sɛ ɔtemu. Ɔtemi mu. Ɔteye nyina ye mu. Koso Na yehu na ni monyam sɛ agya ne ba ɔwɔ no kro no ani monyam. Asɛm ni bɛyɛ sɛ honam. yehu no asɛm na yehu na ni onyam a ɔwɔ no sɛ honam. Na obatra ye mu. Asɛm na ne hwan. Asɛm no Jesus hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Obatra ye mu. Christ ayo Nyankopɔn a ɔwɔ tumi ɔte ba baako pa ɔtumi mu ɔwɔ no ɔte ye nyina ye mu. Enti wonnim Na yehu na ni monyam sɛ agya ne ba ɔwɔ no kro no ani monyam. Enti sɛ yehu no na yehu na ni onyam a ɔwɔ no sɛ ɔte no ɔyɛ Onyankopɔn ba baako ɔwɔ no. Ka say hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Christ ayo Nyankopɔn a ɔwɔ tumi ne ba baako pa ɔwɔ no. Yes. Odoti mo. Tete no sa na ne yɛ kanyam sɛm a ne yɛ no. Monyeme ni. Ka Israel na wɔsɛ me de sɛ ku ba bɛkyerɛ me ba se. Ayo no Christ Jesus me mu. Monyeme ni. Na me. Israel any year no quality different. A son of caution. Yes. Or say, or not etimu. Tiatino, etimu say, Ampa. And when you go by Yesu na awana. Oh. I am cressing one ampa. Oh. And it would mean slow bonnet. Now we kill home free bonnet. We. Until my name also. Sir. A brown free share we are walking. So be shout now a countryman some child ababa. Can say yes to you, Ampa. Now so one shay now with this hour the panachia. Biribia, a dear does say yes to you, Abako. Ampa. Now free or qua, a better one. Say, fear someone near thing, or yes, sir, or bet prawa. At the action, won't you obey you? Ampa. Jidinity, hominity, community. And I'm out to say, dear, would you? Ampa. What you come back here, we are saying, sir. As I no more, I wouldn't know me yet. A mamma to do, I know die yet. Crono, I know, bo. As you might be an old. And the yes, I don't know what to say, dear, would you? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cosum. Now, I don't know, clear I am. Now, I don't, and no quarry. I hear over yes, ma. Message here, Mim. So, adum bia firi o konkuru tumi ni mu a ye fi a ye nkɔ no on sabeka. Amen. Na me sira wurade sɛ ɔte hom adum tumi no egu ye nyinaa so. Amen. Na ye mfa nkɔ som ye ho baako baako. Kɔso. Awiye na ɔdum ni no kure ayɛ ne ma. Papa no sɛ woni mu a me ka kyerɛ wo sɛ adum
no kware aye no ma eti so chicha ni hira bosu a na wonya ope ebia okuma se ope se wonya biribi fi ni sam a ubenya emprempre gidi say won sabeka Amen. Inshanka wurade da Amen. fa asem no fa ko Matthew asempa etimi yensa echema yenu Matthew asempa timi yensa enchichemu a eye enum no according to Matthew chapter 3 verse number 5 and Jerusalem for ose papa yesu ba ya na wo kasa na yohane ati ye no odi no adanse said wo fatwere he no odu ba bi no ye fra o Jerusalem yes Jerusalem ya ahinkuro a obade yakopon di ne tumi na kikire ye a fasuo atwa kuro no nyina ho ahia wose eripa bu yesu so sani e ba yi a mo bu yesu asembe na si ana Jerusalem fo ana Jerusalem fo Judea fo nyina ana Judea ana Judea wo sase fo nyina obu ase krache ye nwane nko ba bia mate obu ase fo ahifo kwakwatifo sa bentifo ampa ampa me fo sa enyina fi ko Yesu Kristo chen etibra ya ben eye girifo nko an yenya ya to nsafre kromafo nyinara sa wo dwabode akora wo de buaso kakra bi na bra sa de dom no ti Yesu ho asam o mokoye no Yes. na bra beti o nyame asam na wo nyame asam a wo ba beti no wo benya kwabu eshanka wurade da Amen. me am gina ha me kasai me ye krom ha ni ba po yes eti unimu a me ka kira wo sai se wutimi ba na ne no kwali giri aso ni ebetu anamo a ye wurade dia ye wo so odibi be yo Amen. no me fi ka mu AC pe me classmate ba ko na ye ball no obo 5 me na me twa 7 and 6 and a 9 see you ro ai see you na me football Africa na me ba Paul no ene wo ho no Paul we no ye nuru ho ene ya hyego wo be ho pe Paul na be di form esoro ena ball no be fa ti me dru ba bia speaker esi a na ma pagya me ti corner line ho na me the ball no ahwe ho keeper no corner chi wo ran so da form team na dam soro Bawinsem. Aha. eti na ye shankrofo wo ho papa ma ball ha ampa parkway sabre kura pani cheni enya wo no ampa eshaka wurade da Amen. eti semigina ha me kasa se krom ha ni ampa yenuanum kramofo wo ha no eni wona na ball anokre ishaku ne ismaila no ampa ye me bo great Mohammedans number 6 me frem nyina yenuanum kramofo momra ana Jerusalem fo ne Judea fo nyina me frem ba bia fo se mu nyina adomefo ana Yoda ho sase fo nyina mu nyina momra o mu nyina fi ko ne nchen o mu nyina fi ko Yesu nchen ti me to sa frem nyina se ye de ye na Awurade Yesu Kristo tin aba ti mu nyina mra betie bi ampa ye de ye nsem ye gi opiara yes eshaka Awurade da Amen. koso na wo ka won bone ama obo ne nyina su na omo kwai no omo nya hunu ka omo bone Yes. jai bone ye Correct. ama ye won awo foforo na sembe ne si ye ba won nyina su asobonten Jordan mo koso na wo Farisifo ne Sadikifo mu bebre se oba asubon ho wose na wo Farisifo ani Sadikifo enipa ahoro a omo kita wo soma horom se omo ba no wo se won se o ka kire won se ewurutuama enwurutu ama awo ma koso hwan no ka kire mo se wan ne ka kire mo se wonwani fi abufu eba ne ho abufuo bi ta ho a obade otwedi ampo Nyankopon ba Yesu obeba ne pre nu so dabone no de di ka ne de obai be che pano obai be che mpata na ne maye to so mienu no obeba de se awenare woni wo kra bia nya wa mo bra yi na obetia wo nipa bia ka se de ne nwumate etimi nua bisa ho se Awurade Yesu Kristo ba se ye a obakwa ne se aw ebe yi
ɛnyɛ yie na deɛ yɛ me ya ne me nuanom gyidifoɔ saa nyɛ yie deɛ na no kware wa bregu ehyia ka Awurade daa amen kɔso wɔn no ka kyerɛ mo sɛ munya ne fi abufu ɛba ne ho kɔso ɛne yɛ mo nso abɛɛ fata adwensakyera kɔso na mo nsusu nsiri mo mu sɛ na gyidifoɔ moma mu yɛ mo dɛn na mo nsusu nkasɛ yɛde yɛ gyidifoɔ nanso ebia wofi ha kɔ a wotwa petition wobɔ brabɔ ne bi wɔdeɛ ka sɛ ɛmpare me yɛ ɔdwom bi wɔ ha eyi mpare me aguama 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 eja ti akobo ajuaman Amen. Atade fita wo hye ya wo dress ana de ba sori ebra honhom no tigu so wo de hwa no he sai fi poto esobra na honhom no aka wo no wa hu ebasa that's a way nyina chi heaven akwantu no wa kopia ya bregu wa ha ho wa bregu timisra urade say o mani mam sa maye amen. Na the age was a mu biara no, Mr. Awurade say, on ka wugidi ho ne. Amen. Na peja wo free adum nkwadu. Amen. Enhira ka Awurade da. Amen. Koso, matu asampa etimi ansa che mon kron ne yedo yi. Eye. Hwa asomafo sem ti ba ko, nhyem ye nwotwe. Me pa chaw asomafo ni nyuma. Eti ba ko enchemu nwotwe. Ne mom se honkonru ni nyaba mo so a. Wo say ye pre Emma Hong do much at the end. Or can say what the atino moon. Say to me, we, and your bow soa. Mubenya Wadin, the Pinya Wadin.
na moya madansefo na menu mienu bɛyɛ na dansefo aha ya ba ye bedi adanse na obi a obedi Yesu ho adanse ama Yesu Kristo akyɛw biribi adai ababa ɛma kwan mu obi mfanse hunu ndadaw ɛfiri ha kɔ mo bi mabra bebre ye nyɛ kwada kita umudiem kita umudiem Amen. suro bɔne na yɛ papa Amen. to bɔne ahoro a bɛgyewa sɛ bɛn mu a ɛbɛma heavy akɔntuo no wotumi ntubi nyinaa no ɛnɛ tugu Amen. na mesrɛ Awurade sɛ wɔnka wo gyidie ho Amen. kɔ so sɛ honkonkoro ni nyamba mo so a ɛno na mobɛnya ahoɔden yɛbɛnya ahoɔden na moyɛ madansefo wɔ Jerusalem kɔ so ɛne Judea ɛde akɔduru Samaria ɛde akɔpem asase ano no ho a hallelujah Amen. sɛsɛ berɛ yɛ aduru mu adu berɛ sɛ mene mmienu tu anamɔn aburokyimam de nyame adom ɔsom no trɛ ɛkɔ baabi ahorow bebree aka Africa ha ɛsɛ yɛbɔ mmɔden ma Africa countries yɛde true faith church ewura baabi biara Amen. mɛ nipa nyinaa hu yɛwura Samuel Brako na adwuma a ɔbɛyɛɛ no ne ntoa so nhyira nka Awurade Amen. nhyira nka Awurade Amen. na ɛyɛ me yasɛ ebia ka mesrɛ me mpanimfoɔ no ɔmo boa de ma me na ka yɛde nhyiamu kɔ baabi te sɛ paga a ahwe a mo dodoɔ no abɛka sɛ kwan wɔ mo nkɔ nanso yɛn nua no pagafoɔ ayɛ dɛn aba waa ɛne ade manyulɔ deɛ keka ho nyinaa ɔmo aba ɛnyɛ ha yia ne yɛbɛtena yɛn nso yɛbɛkɔ hɔ bi Ampa. nhyira nka Awurade daa Amen. Kamia mekopio. Kamia Amen. tibu a na wɔkasa no Yesu fa abɔ ne nkyɛn Amen. me ne wo na ɛbɛkɔ Nokre. yɛn nyinaa bɛkɔ Ampa. nhyira nka Awurade daa Amen. wɔnti ne wɔbɔ ɔdin frɛ me ne wo mmienu Nokre. sɛ wɔde biribi bɛhyɛ yɛ mu Ampa wo. na biribi no na de yɛbɛkɔ wiase nyinaa Ampa. sɛ yɛmfa no asɛmpa no nkɔ biribi no ɛne honhom kronkron na honhom no ɛnka wo anaa Ka pa. honhom no nka wo bi anaa Ka pa. ebi ɛbɛyɛ ɔdwen sɛ wonteɛ mu sɛ odiyifoɔ nti nka wo di ubotom ma ne nka wo Nokre. wadagyeɛ ma nka wo Ka kra be ka wo. wadwen papa no ma wo kronkron no nka wo Amen. na Awurade de wobɛyɛ biribi Temokɔ ya mama nyina masiefoɔ. wɔse yɛnkɔ yɛnkɔ dane amama no na Masiefoɔ. ɔso mmra ma yɛ Yesu na suafoɔ Sa na momo wasu nhyɛ agya ɔba ne wɔn kronkron dem. ba na yɛnya kwanya na yɛbɔ wɔn asu ahyɛ agya ɔba ɛne wɔn kronkron din Na mo nkyerɛkyerɛ wɔn sɛ na afei yɛnam onyame asɛm so akyerɛ wɔn wokɔsire mu a abosonsom wɔ hɔ papa kurom a sɛ saa na ne teɛ bosom Yes. ɔboase mo fie bosom no ne te sɛ ɔsa bani taa yɛ asɛ hwan mo fie bosom no boase bosom atoko ɛne wɔn a ɛtete saa ɛnɛ Nyankopɔn ayɛ adom gyidi asɔre ba ha yi saa tumi ne nyinaa abrɛbrɛ ase ampa. ɛno ɔpanin baako bɛkyia me ofiri dan so ɔhwɛfo nam sɛ wo kurom ɛna Honhom Kronkron de me baa ho na owura bi yɛfrɛ no Enoch wɔyɛ baasalni ɔbɛyɛ ɔte hyɛ dɛm ano sɛ wɔ se wanya Honhom Kronkron hwɛ
Send a original one when you made your mind. Me shut her no concron no teacher me say, dear one moon in fear ratty. Me number radia samso and shall said the teen moon MP. She kumbafu. The distance and can. Yes. Be a binimua. Baku 10 no figure. That's right. Anna kane ebuo bia na agrada paya na titiasi no nyame akuma eno so baako 10 firi mu tiam sa na egu ho na eba yo kumbafo to aso Amen. Wa mo Yesu nsem kra. Amen. ye fe Enoch basal ni o chi nyame asem ti suroi se ei senete kwam down so saa na yɛkɔ a ne hɔteɛ ɛno ti na ma kwam down so for to dwom sɛ yɛ deɛ yɛsuro gidi kɔ hɔ a pɛ abosom akɔm ahoroɔ yɛma so sɛ yɛkɔhye a ɛfiritiri ha bɛsi ha wode gya tum a na atutuo pom na ɛgya no atu na nipa korɔ wayɛ collect na kɔm a ne kɔ na ɔsɛmɔ kɔbɔ ma su na yɛbɔ no su wani tumi no wani tumi no wani tumi no eti ye ba ya ba kurom ha ya man se nipa ba eti no se emfiri wo honam ana mbogem ana de be ma pam na ebom eye Christ tumi yewura nhyan ka ne da Amen. Mo bi sa de bra wa mi ajira mo. Wa mi ajira mo. Prasofo edamase Amen. Prasofo mo atotete dwom baako mo ayate amen say ye bisa tete atempon no a Obekire yen. baby okwan papa di da ewurade bekire yen Ampo. timisrem gidi man adifo adwontofo Yes. adwuma fo ahoro nyinara Yes. mo me hwe akwa yi Yes. mo me hwe nante yi ma ye mobra papa Amen. na ewurade bekire baby akwan papa no eda baby amadru mato din se agyanom abre eko Okre. agyanom abre ko Ampo. na afa na aduru yen so Sir. monto sa adwuma yen so be den Ese be den. agyanom eti kai aye bi ko Yesu be ye deni o. Yesu be ye deni. Yesu be ye deni die. Yesu be ye deni. Ajani wo be ni aye bi ko. Yesu be ye deni. Ajani ma di ga ye bi ko. Yesu be ye deni. Yesu be deni wa suwaba. Yesu be ye deni. Wasu yi mamu wa ye koi. Yesu be ye deni. Ojama bani go bio. Yesu be ye deni. Ogolizani go bio. Yesu be ye deni. Oso jama boya shawoma. Yesu be ye deni. Ubaya yuno ye yuno. Yesu be ye deni. Ubaya shizo ye shio. Yesu be ye deni. Sibo trobo dia dia enye. Yesu be ye deni. agyanom pania ye bi ko Anokre. na duru yen so Oh. na yen so e be den Oh.
Minian. The boy. Mama ye mapahima wo konkron no enkyerɛkyerɛ yɛn. Sir. Na ne agyanom fa mu nyinara no yɛntumi fam bi. Pa. Hwɛ ɛbere bi ambɛyɛ asɔre wɔ ha meka kyerɛ me nuanom kɔkɔte man. Sir. Kɔkɔte ha na Rolling Stamp 79. Na curfew akyiri nipa. Anokre. Ɛbɔ no nsia kafra mpanimu anim. Na bɛ sɛ wogya wɔ nan a gye sɛ wogyehyerɛ adeɛ no bɔɔto. Ampa. Na adeɛ kye a wakɔhwie ato agu. Samaba. Sɛnte saa na wopie ne yɛsɛ mu sɛ twam adi ayɛ wo. Na yɛwɔ kɔkɔte dandadan no mu deɛ ɛsii no 1959 no. Yɛyɛ sɔre saa deɛ bɛhura sɛ asogyafoɔ abɛtwa asɔndaa no ho nyina ahyia. Ɛna mmiɛnsa wura mu ɛna obi saa sɛ moyɛ asɔre no mo sɔfo a odi mo anim a ɔne mo yɛ asɔre ɔnsɔre nyina hɔ na yɛbɛ spray no yɛwie a mo a mo gu dɛm nyinaa yɛbɛ spray mo kurom ha na asɛm de si yɛ asafo ma yɛ tetefoɔ no ɔmo nyinaa huri afei deɛ na ayɛ den Major Samson na ti akonnwa mu Major biara no koraa na ka sɛ yɛme ne pani na mepa mo kyɛw waka akonnwa no mu wɔ so ɔnsɔre ɛne yɛ nyinaa so sam dɛm hɔ ɛna mmaa no yɛ wɔn atwene sɛ ɔmbɛfa mpoma mu na ɔma huruhuru adwane sɛ ɔmo de tuo no mmienu atetɛ mpoma no nyinaa mu ɔbaa wɔ afuru a na wateɛ ma awurade yi na wate bɛhwe asɔndeɛ mu hɔ birim wɔn nso yɛ na wate bɛhwe hɔ birim ɛmaa ma mo paabɔ bɛyɛ den na heaven akɔntuo no duru a mo mmea mo ni wɔyɛ mu yɛne mo akɔ awurade nhyɛ mo den daa Amen. ɔhɔ na wɔn kronkron kasa kyerɛ me sɛ menkɔ mpanimfoɔ n'anim hɔ na menka nkyerɛ Major Samson sɛ Yesu dirim ɔnsɔre nyina hɔ sɛ wɔn ne panin ti ɔm ne de me kɔɛ pɛ ɛna ɔho no ma meka kyerɛ Major Samson sɛ mewura ɔpanin Samson yɛhu asɛm no sɔre gyina hɔ na ma apoma no so hɔ na Major sɔre gyina hɔ ɛna ɔmaa ne poma so sɛ yi hɔ na kasa ahoroɔ ate asi no so Major Samson kasa ahoroɔ saa bɛyɛ 20 minutes ɛsi yɛ pɛ na ɔde poma no so kɛi na asogyafoɔ no ɔmo wɔ abɔnten ɔmo wɔ dɛm nya zamaku ɔsɛ wɔde zamaku awurani bi tɛlɛ ɔmo nyinaa bɛbu kotodwe mo nsrɛ bɔ ne fakyɛ ma yɛ Asɛm kɛseɛ paa ma Jesus Christ.
Awurade wudi ni akɛseɛ Kata chisabe ma chamfo dade akwa wo no obonsam sro woni ahini mo hene ane awura mu awurate tumi nyina awura nhyiranka wudin da amen ona so yafo ne ka kire se ye de curfew no ye nka ho bi da bia ye asore tifi won da bia ye break curfew amen tumi ye tumi break curfew amen ne ka kire curfew se ye din mamemba ensome amen what ya solo we mu a uti na ye se okura wanye biaba. Thank you, Jesus. Ye di pa nyina dia ti se urade afra wa kan ho dia fasedam bo Nyankopon na som no ko trending mu ane no krem nshaka urade da amen onyame wotumi kidi nyame wotumi kidi nyame tiase tumi biare ho betumi na dia sie mesremo me de urade pa mo chew mo mabu mo sisu a mo di achi abusua urade asem mo mre mo ho ase na mo suro bone amen hwe bigira kuro park isu betima ka se kuro mu eda ho nyinara kuro kasie me emaba ewom opie no betima ka se me se ne peda ana me bia no do foda amen ana me so ne toda amen urade asem a na timi mu nti na se ka mutimi bomade na musua se ne osmafo Paul e kasa woti du ba ko no a ne odi ayeye no ko de beye mokro abros amen onyame a oyen sanchirenie eye sanchirenie ba ko pe o na mo sanchirenie pepre no kwasa nshranka ni din da amen Hebrew 40 du ba ko nchemu so enwoma a hotwere koma Hebrew fo eti du ba ko enchemu enson Hebrews chapter 11 verse 7 Jidie na de wonye hune ho asem ba no wonchen no jidie ena ne ohu na wonye huniye na sem eba Japani wine Noah wine Noah enye Noah nchen odeda ne ho so Noah ti wonyame asem no honam ni moja ntu agina se wa yakokora pa obo pahi sorry eda ne ho so o kasa no eye ni da so kasa se asem no ebebem pa onya jidie ne pa nyina ka se na kokora kura de na hanu ya ade ben anu onyame abodi wiase wo so oba abese no anu obo sa dawre asem be ni ha waya adaka ni wie no ne ni pa hyase ekomu se jawo nan wom ni pa sere ni din ho few na so Japani Noah wampaba oda ne ho so odida ne ho so eno siesie adaka no wo Yesu dream omkom tiafi ne obeyi agukyina no wasa to aso ema ni fie nkwaje ode ma ne fie nkwaje eno so no nem bu wiasefo eno so de nipa nim santumi yo no de nipa di ho few no eno so no twade aponyame ginaye no de be say wiase eno ye gidie ho tinini ni eto obeya gidie ho tinini ene odidifo agya ma huna mane ko papa o snada ka ne ye gya na agum o kasa ebodawuro ne ye huru agya ma huna mane ko na so mo ampa ba hwe ye na nasam obrako wo kanyam samsa wo osiem na nipa edi ne ho few baguro hene odidi na tem no se hwe me na wudi matem wo takrema no wudi di matem no wo nkoma na takrema ati baguro hene wadam kwan so wo kwa do wura said the private car di man so for brim the takrema finish Jesus atwa
afiri hɔ yɛ maame taa onyankopɔn yɛ akyerɛ sɛ asɔre no wone kunu akɔkora John nom yɛne wɔmfa gyidi adwuma nkɔ wiase nyinaa na wɔn kokoro de akyerɛ yɛ sɛ ɔbaa deɛ wone hu kwa sɛ wo kyerɛkyerɛ anaa wo basu densum nsɛ wɔm kwan so hɔ maame taa ase deɛ moka no mente aseɛ wabrɛ a manya kra deɛ mea mɛkɔ akɔbo ɔmɔ su panifoɔ se sɛ ɔsɛ wontie nyame asɛm a si nsuo mu maame taa si nsuo no mu pɛ na ɔmu hona sɛ dɛnkyɛm wayi ne ti ne padu sansoro twitwiri deɛ ɔbɔ ne so no huyɛ no na ɔde atu na maame taa gyina faako wɔduru hɔ a na ɔde hwi ne fim pim na maame taa amina ahwɛ nsuo no mu na ne mogya tani ne funu yɛn ho de bɛsi nnɛ true faith church tumi wom bebree yɛne wɔ nyame nanam owura mani adwuma mu asiafo yi o owura mani adwuma asiafo Johnny Peter wakotu abede sorry aduro etu obi ye pani bi kwanim kakra a wo be ye ho a na osuro Christ yewura Christ yes o sorry emu piesi yes na safuni wasibri nadu Yohana sempante e nan ho no kan emie ebri nadu se no kwara sorry for asọrọ ni efra no kwara jidi asọrọ wọn abare ye man fem ho ababura ka kire Roman 14 dun so say yen kali won e dim papa mu bo mo atete won ho ana afedin no na original ne de enie amen emu na awi amen ta onyame asese utia yie na wote original amen inshanka wurade da amen opa ko wamfie ko bisa wamfie say e de na gidifo de be ye wamfie nyine nyame asem onu de kwa ya wose am na be bompa yem Elia wan ko bi na pani leja no ho bi ye ma bompa yem no ye twe Elia kwa montu ye twe tetede no pani ni ye twe to form of ani ye ko be
asɔre den we a asɔre we mu a wo se me kɔbɔ dwamai ade na agigi we a me kɔtwa petition ade na ha wo gidi mu ɔde ba gidi mu ɔde srɛ wurade sɛ ɔma wo tirim amen pani leja wodi na wo hɔ adwom no course ne duru sensa no ɔhene no ade bɛ no ɔyɛ ɔhene a ɔte n'adwam na yɛbɔ mpa yɛ de ebehu an ne sɛ ɔde ne nsa hwe ne bo ɛtwɛn yɛtwɛn ɛfɔm kum papa yɛ sane okoma fo ɔka sɛ yadansedie ɛdan fie hɔ kum no that from yanka kasa horo okura ha dabi obi antiem dabi yɛtwɛw no a yɛtwɛw ewura no na pam de antre firi no mu no da from tim amen me boni din ko si ni wudam me boni din me wudam me boni din above me boni dabi enye sika person me pacho dabi enye ni ame be person me yen sia ne be yesom yo osum fi Christ ampa yenim ne yehu nokre enti ne na sisi fam a oka no bible mu yedi so yesi eni shu ke on tadia kesi a e ke betim dia ye ho akesi egugu ho nokwasem na so Christ ya yenye no nti ye bu wiase ne me nyina sa ya de hwede ampa o ye de ye ho betu onya ne yewufo no so aba nshankanda amen what ye ya ko bisa kwasi broni no ayewo no a na no achi a achim pani kura na akan ya mama makan na achim sa okasa to asekam ana yewu ade kira me say owura no ene na no betre hon no me de ensa so na no pampa ese yi ene na no atre sharp amen kwa wanfie fo ni bi wa ha ye fe ne akwasi broni komam hwe sumra kase konfo a wo so ono abre e wo komam nyina onyame fa ye so dumienu ku e ma ne bosom ye ko hyi ni nyina sa pani le jam nyina no mo ho nokre he midianum asoro we wo mu asiro na sum nyame yi ampa na so sum ni yi a da chia nkwa ma no ubenya nkwa amen ye wura Samuel black wo wu ya esie no no agra da dwase kere esi damre no mu efi besi sende ye nim ba bia ni fu e faaye ye wura Samuel black obakwam na ni da ho hwinim mesram a kirei aya ho konkro ne yese mo twiro ni nyina mfanto ho e ma nkiri ma ye yie na nipa hu ndi onyame aye
Tu tiam say hey enye sika na ade akoto enye unyansa bi na ade anya eye Awurade Yesu Kristo na de adum bi adomo to boase enya hantan bra ho ase sro nyame di teni achi sabre no pani sam se de friend pani sam kan ne friend say operator afene na wo sro osu operator adwuma no awo ne master bi ne friend jambo ye kwasa ne de ade na hyehyɛ yaso ne yaso ye yusu gramofo he said you are fool my eshanka Awurade da Amen. ye ne no ne nam nokre abi ebeko bia oh what we wa bre pa enti ade asem na wie no ebeko Petro medical ti ba ko nchemi edum yesa Onyamini mu sene nyamini mu Onyamini mie sene nyamini mie ye moja to ada ya na yamno sene Awurade ni yo Onyamini mie odo be ye o sene Awurade ni yo aposo jonwe sene nyamini we Idi mo pani fu sene Awurade ni mo oya moja to ada mo na yamno sene Awurade ni mo oya mo fu mo me adu ba ye sene Awurade ni mo every titia on the won't every titia officially kwa no ye every titia ayadi ya every titia every titia no nena every titia no nena ayasa cheni ya every titia no nena wanu die won't koda every titia no nena jonya mitiasi yo every titia onyamiti asiwo yo every titia no nena apadi sidia mo me every titia no nena onyamini mi o sene Awurade ni mi onyamini wo sene Awurade ni mo oya moja to ada na yamno sene Awurade ni mi ayo nyuare ni awo sene Awurade ni mo thank you oh mo asifo su ni bi wa ha bra asifo su metra wo krom kakra bra antibia ye fe ne se Alice no obanhia mu ni bi oh asifo su ye ko ho na ho din wo mu ye nutufo me bi se Awurade na Awurade ka kire me se ode nsankyerene ne betim asafo no adikanfo ahunu amane o Ampa o. ya kanya mesamsa nanan obi ansakra ana ye kompaibo ya dampaibo bia osa tiame ho an sai me nan no e free form sa besi misre aye ti sai ice water minya ne enam me hwa kire bi na akekire me na ho nyina ana ni tiri eyesei ei me so ni tin sane no ana menye dai de ba me ti mo say me pete me nan wa me pete me nan twiridi no wakowura odifo Abraham Awurade mfa ne bone nche wa bre wura Abraham wura na tade mu wura na tade mu no tie Jehovah jia na say na heart you run say wo na fa ho no wapie wasi ye mitiye ka bo ebe kam na me so bua Yesu na ba ukrom na me ba nokre maame no me ka me pɛ no ka mpɛ sɛ ɔbaa no a embedi adanse sɛ ni nano sɛ ne ba o ne nua ba yɛ kɔ wo akɔda yi a
Woni hwe wa ha. Enye ba enye bema. And why flat to say me sem. You want shouting. You want shouting. The whole you know to say me sem. And you mean and you can say me tokuro da o mano. Flat. And you come pibo. Old town. Old town. And the mammy no diacola free dump him. I say dump him. A bow. No cray. What in the bedroom? And now, concurrent teacher, me say, Acolano, when ni mema at the end of your and you who I say, why, Jacka? At the end of the sea. Pamachonti, or see who I say, on finding some far more Acolani in the city. Na or your bearman in the bearman, a bepuye. I'm penny and pa, Naminam sentence, yes, I know. Bearman in the bearman, puye. Amen. Hallelujah. This one, oh, yes. What's when you sky out, Madame Cacarendi? Cottonas. You see a diagonate here. Adagia Babo. Young Copotias. And he buy a Jumati of Fed if was a dim Munini. Amen. That's such a near be wa prabu yes team. Amen. Yana ready yes to any namno. O you yame tias for pet. Jemmy Petro na maintenance. Petro ma edikan. Eti ba kon anchichemu dumiansa. Enti monchechire madwen asene. Enti say na onyankopon a yesum no o tie dia. O se me kan kire mo. Efi na koi obi anchichire nadwene asen. Bibi ya bon sam bekasa kire wo kopra obey chichire wadwene asene. Say Yesu Kristo ti asefo ba honhom timwi. Family pedua enye bone da. Chichire wadwene asene. De ba pimu bia ye bone bia no ma hom from my Yesu no a ati wu no enkasa nkire wo. Amen. Koso Na moni na ho. Na mami ema ye ni na ho. Yen moni na ho awen. Na wan koso wi. Koso. Me dia ya wa na me ja no kwai. Me ta me gwa ya me
awerɛho dabi deɛ wisie wɔ mu sɛ sɛ wohwe ase koraa ɛne nhyiamudie mu ɔtamfoɔ a ɔyɛ wo saa no ɔma n'ani nye wo ho da na mmɔ yesu din mu nti wobɛsɔre amen Amen. kɔso na moma mani na ɔdom a wɔde brɛ mu yesu kristo mu ɛnɛ obiara ma n'ani ɛna ɔdom a wɔde firi yɛagye nkwapa jesus christ mu ɛwɔ nhyiamu mu ɛde brɛ wo yi kɔso ɛne n'ahoyi mu aso koraa kɔso monya asommerɛ ɛma eti mesrɛ mo nhyiamudie akyi no moma yɛn nyinaa yɛ asommerɛ wo ɛmba meminim nti megyina na medi adanse a ɛyɛ adanse turoro mpanifoɔ a mene wɔn bu gyidi no ɛyɛ ɔmo adwene sɛ wo dagu wo dama wo 1 million wo 10 million onyame adom wo a wo sɛ yɛmfa nyɛ asɔre no ɔmo bɛdi yɛni da hwɛ mene mpanifoɔ yɛ abɔmmɔden yɛbɛyɛ ne yɛni nkonnwa o ka yɛbɛyɛ nhyiamu yɛbɛha nkonnwa millions of cities yɛbɛha canopy millions of cities deɛ de kɔ didi koraa didi ma nneɛma no ne ho ɔden nyame ayi adom ɛnɛ yɛnya bi adwontofoɔ yi mframa fɔm ti na ɔmo to dwom yie saa no kan na ɛyɛ nnua ti wote so na woyɛ na kɛkyɛ na ɔmo yɛm hyehye wɔn wo deɛ mo nwe ayi no ho hwɛ ayɛ deɛ bɛn dadeɛ Yes. ɛne yɛde ayɛ ama wɔn a wɔte so yɛde yesu na wote so a na ɛyɛ wo sei sɛsei ɛyɛ dadeɛ Amen. pushi kura mpushi deɛ si wɔ yi platform no ɛyɛ dadeɛ still mfidie egu ha nyinaa mbisua mi yi kurofuro mu a ɛno Kumasi district ɛna suofi ayi ɛhɔ de sɛ mɛkuro mfidie ɛna yɛ fam asuofi afɔdeɛ no a mene wɔn bɔ afɔdeɛ tɔɔyɛ amɛkuro deɛ nka ho ɛna yɛn kansa yɛ deɛ wɔ nyame yɛ madom a metɔ maa mo no ɛne yɛ deɛ a yɛwɔ ɛna sam ha bebree ɛne yɛkɔtɔɔ biribi yɛsɛ same ne bɛha me ma na me mpanifoɔ ani hɔ na mbɔ kato wɔ m'akyiri mpɔ mu amanneɛ pɛ wo sɛ pani woayɛ adeɛ yɛbɛtua deɛ deda so no yɛfrɛ no sɛ monitor same ka kyerɛ me monitor ɛno na ama adwuma no mu ayɛ du saa wo saa na awerɛ afi wo mu ɛsɛ motɔ bi nka ho bobs biribiaa true faith ɛnɛ ɛyɛ dea Amen. Amen. yɛnkɔ na hɔ ɛnkɔ ha nneɛma bio Dabio. nneɛma no nyinaa ɛwɔ ha yi ɛyɛ dea decoration yɛ ɛwɔ ha yi me ba no wɔde sɛn yɛwɔ wɔn kana no Betania se papa kɔpa besia me yɛnkɔtɔ decoration na yɛ gyirifoɔ yɛn ayɛ dea a yɛnkɔ ha yi decoration bio mesi me ba sika wɔ deɛ me kɔfa no ɔsi papa mɛpɛ kwan bi afa so a ɛbɛ surprise Betania da roma ɛna yɛpɛ besia decoration yɛ mu hu na ha nyinaa true faith yɛn ayɛ dea bɔnsɛm bɔɔbo akɛseɛ ɛbobɔ ha nyinaa yɛnkɔ ha yi yɛn ayɛ dea ɛti mesrɛ mo mene me mpanifoɔ yɛ hɔ yi yɛnwe adwembɔne ma mo da ɛnti yɛbɛbɔ afɔreɛ nsuro no yie sɛ woyi amfasoɔ bi ama so woyi ɛbɛduru afei da se sɛ mfasoɔ bɛba so asase a yɛpa to Kumasi kwan no mu na nyame yɛ adom a yɛakyekyere village kɛseɛ ɛde yɛ papa bra akodin ato so no aka kakraa bi ne yɛtu awie ebi kora enum sɛ mpanin hyia mu a adiifoɔ mpaabom na nyame paa ne yɛakɔdɔ so nyinaa ɛyɛn ayɛ dea Amen. Bɔdoma se deɛ pɛ sɛ yɛkɔ bie yɛn si yɛ hospital no wɔ so no mpanimfoɔ firi Bɔdoma se kumo ne medanseni sɛsɛ sika no yɛtua aka ketewa bi ɛbɛyɛ yɛn ayɛ dea ɛti me pa mo kyɛw me nuanom gyedifoɔ monyi yɛ ni na yɛn nso yɛ gyibudi sɛ mo aso mmerɛ no atere duru asum sɛ deɛ yɛbɛsi mu biara no mbɛboa yɛn ama yɛayɔ nti mo yɛmfa wɔ se yɛn yɔɔyɔ na hyia mu yi a yɛabɛ yi mo yɛmma yɛ aso mmerɛ no a yɛde tie da biara nti ama yɛapem kɔ yɛn mu ɛte sɛ yi no ɛntena hɔ ma yɛn yɛ awurade yesu onyankopɔn ba
Ohu ye mobo. Amen. Eto no etiba no. Ye ka se mo mpanifo matete to ma mo. Na mo mpanifo ni bi ne ya na omo ya ma ya ni babonefo. Ye gitum se ye nuan wiasefo besra mo. Ana ye nuanom akristofo ahoro ba besra mo mpaebo. Enti to no ye sese ye tema mo a mo fa nkoto wo mo anim na mo ye nansa mpaebo. Mo wie ni sika no na mo anya. Wo for ya mo benya na mo de aba. Ye de ye gidi adwuma. Wo ka babra wose wo gi binum ade ma binum ade ye onyame adwuma. Enti munyi binum ade mfa mre ye mfa ye nyame adwuma. Meda mo ase me ne me nkasa nkwachi pi. Eto otete ye. Munyai na ehiafo wi mu. Omo so ho to. Ye na wurade Yesu din muti asundue enka moda. What's